Ora for nyame nhyira said I did na wo hwe yen e wo dwumadi we so na nim se nya bopi nyame di for dia na chese nsem akese nko ana ye den eba na ene de nsem asisi obi sema bompa ye nya no yie na me pese enne ye bi sa apostle say empire bon ko ana nam ana se empire bo ene bibi na nam apostle yeah yenya we dey etifo ne ahwefo ye chamber bia mo bia awrade nhira mo hye monyambre na mo hwe apostle ne brother Yima our interview da otumfo nyankopon hye de wo mo ne hye empire oba ohia kwankyere ka ho empire bon kwantime nya adwuma mane ye because we dey support samra kwalware a de hia yinsuo enti obo empire ohia kwankyere fire urate na support no asadet na yetu apostle akwankyere empire bo obi akwasore obom pae eya akwankyere enso ade a na bisade anu yi emba ade be ne sisade no kwa eya ne prepare gidie so hia se gidie ni de wo ye na chia ntimi nwie peye enti ade bia wo ye bia ne gidie wo nyankopon mu se onyame beye o se o kan second Kings 2 verse 19 se de o mu hu nyame di for kafam se o di for se de o hu ye kure di bia no fa de na so ehwe mo pon because we nya that confidence o di for meet my video mo ba o ka so hia ayowa ene nkyene koforo bible share o mo de ma eni se o benye gidi o nyankopon di for na wo ne na ase no na asem no ka benye gidi o nyankopon mu ho adia God will make a way for you na che say yewura nyame fie a ese expecting your man you ye bebo mpae ne ade nyuma aka na apostle me pese me ho se akwankyere nyina enene se onje wi ase ne sum ne han edi ebi enye ebi ye na de enye no so ye ma boncham na de ye ne o boncham va boncham side no enye ma boncham edi onje Moses e de tomato fom e ma ne dan wo o Pharaoh so de ne de to ma ne dan wo ba Moses de ne be Pharaoh die no edi onyankopon akwankyere etimi boncham akwankyere edi boncham de akwankyere ne dada oba hawa o tumo so that edi se obenya onyankopon mu gidie na obenya onyame difu a nyame honhom tini mu na wote nyame ne no do onyankopon akwankyere beto fom amade a wo adanse kase pa di pa de ofo mu nyina okay ayefo suma mo de eko papa ya pese bisa se obi akoya akwankyere asenya no me wachiri ede ebe ne be mana basa ebia na de wo mu ne se ya kase fesite bi koma yare ni ana obi oye obubu ani de ni para ka cho se fa kono tumi ni de enka obetumi aka cho so fo no so no amfa nkoma because you nipa bi o ha woni ani de o de koma no kura na ebia na onye nipa wa spirit enti wo de ma no na asa de ma wo bo ne obokun otia wo tina tembia na ese wunya empabo nyina so ukuru se de bo mpaye se wurade akyede a me de kwen matamfo ti na me de koche fa ka matamfo no tum nipa bi o ka me ho asebo ne wate asefo asaso so do ni me ma me fiefo ya pam se me ni nya ware da wurade me to mu ko ma me kunani a wurade ka se nipa na tamfo tum etek ade bia wo ye di me nipa bia se wunya nyina so de sesade okay etu di ade ko ma yare ni no wo ni nipa no wo hye de ni ani ba wo sofo no wani because ko man wonim de ode mana e bo ko tia no etini kwa se di bare de ko e se wa wo ye sa kwankyere de ma te se wo mo bi fasting wo na nyame yi yare a kyerɛ fa di pa no ye fasting time na kyene push no na ko man fasting no so ni mu ya ase wo se fa sika bra nyako ba nya kyerɛ na nyame yi kyerɛ nim de bi ahunu mu bi nipa ye nhyeda ye ntinye ma bi ase because of say nipa asɔde bani bi sutim wote ibi ni kaye edi osofo no bi go obo baye fast man a wo ye yi a afa no bo se me ko asole b me ko asole a obi wa na asole b eso ne sofo nya daje mo mpae ma wo ti me ko sofo ne ni mukura edi asole na aba foforo na yakopɔ peja no no ko wura asafo no mu bi so na awrade yakopɔ nam sofo no so ma breakthrough ye pi wa fe de na ofiri sofo na se ekɔ na asole ma ko di adanse
ade anya ne sofo ne boss empire yes enti ama sofo ni binom esum bi kakra bi awuro madwumu se wonya ba ne fed so nko ade a obeju ansa go firi akọ because wo kwa ba bi tina ma enipa bebre eyesa afoso na nka ye mfa ho ba ba bia wo de afa yi ye hwe asem bi wa ha se se me ye sofo na nyame na di adom na dom me na nyame ede bibia di a kire me wo ho kwan se me sere wrade se o ma menyi bibi mfiri nipa ni se man sana na ye de se me ya oh o yemfa ensapa nkonya mfi oh na enipa bia na se odua bibia wonya ho ahoden okay so I just say because se bia waka o problem bia kire me na problem ne ade a yesunsun du abo na ade abo okra edi meye fasting na ma chaade na ma nya nhire bi afiru nyakopon hye no ka so binua bomode ne bo afodi bi anase ma me 100 cedis bi 100 cedis no me dia 100 cedis no ese me chesi kan mu bienu edi 50 cedis ne ya toye na me de 50 cedis no to edi 50 cedis no ko ya toye no e ko gbo wo sunsun mu wiase enyenye na so bo wakwam se wrani nipa so masi na shanso dia afodi de edani fio so edi nya ye bitu ase enti bi diskadi che obi ka se be da sepe na asida na ye nyamedia na Yakob busa abofo no se ada na ye da na so o se o ya do bi na o se no ka o se o kan se o se na mo kwaye ma no oh enti adi bi woni nyina so a ye de je nhire firi nyame nhyem enti obi tena Yakob fie obo pa sa do te because o dua na ye de ya na se apostle ye to ase ye pa na je sa kwankere ho hia ehia kese pa e no di body wiase because wabɔ mpa ye ni nyina awie ti se de wo ken watwa fasting na ma no waye wo so aye bi ata na chi na ye munwuma na ma che se na se wajina kwa mu se enipa bi a ye ye o ma do ye bia no obi a wa bofo di na chi obi wo wa na bofo no o mesika o ndi o ye se nipa na do ye no na bofo no be ma wo sika bosuo e di ama wo bofo de tware okra ade chi a sika pi obi a bofo so mankwa enti na o se ye ma no de be ma ye enti ye tra se dan nyina ye ba ye trimu nyeti kene Japan oh Mr. Chebafo Kotoko chairman okay so Dr. Despite wo hwe sam panifo mu a omu ye bibia omu ye fi omu akoma mu edita bia na bambo mu yedu edu so omu dili no anya ke for ready be masi because omu nyakopa pamre mu du because omu afane mama nsa ni nyina so ede eba edi wo pese wo nya nyame mu hira dia ese odua na ready bi esa kwa ne ma wow abaso sisi ano ewiase de ekọ obi a pese onyeska na na makwankyerem obi a pese odi yi otene ho na makwankyerem abaso nipa nyina na nyame boye se ye medi yi wasase so oh dabi the woman say sisi a wotro sisi se wa momode ankanya ho am obi anya no so mfa so a God will judge you obi ye di obi nsem o nyame boni be bi obi poso so opeje ni be bo ofro esoro fa bra so obobi ofam se obi de be pega odu so se na yakobọ ya na ni nyina dabi na mom direction betimi ama obi a nyankopon amọ ne se o medi yi obetimi abedi yi ma obetimi ma na bedi yi so nyame na ka che mo sisi o de be du bo sha sa so na so ntimi asana fa na nko nyame asem de e gane dan apostle we yɛbɛsan ba so bio kɔ saa yie die hɔ nom kakra na obi wɔ hɔ no tumi sɛ oyɛ ni potɔ paa na wakɔ nyame nipa bi nkyɛn because yɛnim obi mo ne ba asɔre hɔ mmere bi mbɛti sɛ obi a wɔba no wɔne hwee no wasi dan watɔ kaa na dwuma akɔ so saa nipa yi kabaabi a no wɔfiri ne direction a wɔde maa no ne waba bɛyɛ nipa kɛseɛ ɛno no na kyɛ sɛ yɛnkɔbu nyame mmara so yɛmu nyame mmara so sɛ do she ma pa so ko wiye e mere ne da am ko she no wani nyam apostle sa se mu ye beba so nyame nsira wo ye be ma apostle de direction ato edwa e bia na ho hia apostle ne number ene ne bibia abushina awrade nsira wo se wahwe ye na ni nyina de se na gidi onyankopɔ mu ne nya kokodu na ebre ho ahye na yesu tie ba awrade na ade ye wo dia no otubode fo ntimi fa ne sanka nipa be ko dia wo de na so adansi ye o Kristo nse. My number is 0244 89 14 30.
efiada etwa to obosom eye watch night enne me ye watch night kese ba pensu etene na sansu etene na sa ensu etene na tie ne gu nsu na fa brem fa gu botum na fa bra na bo hu Yakobon sa kese ba bebi a obi a wo hwe bibia no bo modi ne tie de me ka kire wo no na osoro eti yakasa no me ada sidie so no number 0244894030 so wonti bibia hia baranya me be kasa kire enkasa me sofo nko na mete ne kasa na nye para ba konko na ede para edoso na se de yito fo no se etia e fanshi arade mo na esuye e wo yusiti amen obeso faka kiditi asofo la so pepe fisika na obesi atwoma kokobe junction yewo abrafo kokobe e santase ne ho na meka ho ase wodi atwoma kokobe okọ fensi no faka osofo la ana abu akwa so ope fisika na obesi kokobe junction ope osofo na wo ye ganye movie no Apostle Shule Pompon. You see, left side, we chop with my bones. Somebody can see this one. To come to the one, I want to show you. Bra, now what year, a bay or dear. Ready, shall say, Amen. Amen. That's an essential. Amen. Come.